show me who cry. Oh, was I? Empiana me super yo. Oh, baby, na makumo. That's what's up to me. Show me who cry. Oh, was I? Empiana my better payo. Missy, I hire power. Me to me cancer, baby. Mama, the other she am yo. Never near a yo. Diana Shimio, never near a dear yo, near Mecca. It was a Mecca, near Metumia Casa, it was a Shaman Union. It was a Mecca, near Metumia Shimio, woman can Shaman Union. Many monya, baby, not to my son, Yami, we are curious in the area. My son, you want to marry you. Yes, was a many monya. I have found big to me, can't send the bread. The Yama to me, I can't decide. A radia shamani monya. I have found because I make a card, dear, but you. Diana Shimio. Never near a dear yo. Yes,
asi ho musu we e bresu a mo de mo ya pa isu ma da wo ma just listen yo Obusuya chame wada woma ye gina busuya ni anem nam da susu ato obusuya e obusuya kan se e asida kese e ne de mamu da se eburu ti enya be se die na sabe die ho no So for the way yo sa pepe wada woma because we be di bi se no amfa nche Nyankopon sa enye ye because on e ahase ene ye wie Nyankopon samre reverend Eric ewo hanu ono ye so pani e ma believers chapel ai wo bo wiri never do for a shema if a bonfire yet maybe to see so what between no so runya transfer my wife na your more empire Adekesia enya nwade e na wo ye yenim se de chenso obeye amanfo so de mene o ma ye twehye nyina bom de aseda ayeye entontom mo din kunine no se adin kunim amaye ampa de waye na no pe kura kire se woni ye wo ho owura aseda nka odi me de ti se nyamo konkono ye to nsafro o se bra betra odwom ne di hene yenim so di hene wa akoma mu ane ma nyina ba wieye yampa bone se fa ne ma nyina ahwo aso mrase de obone fo susuo ne hyehyɛ apampɔne de ye do ade himo jasi ni nyina no kwan amen akra ye twehye nyina owura ye hya wonsa o hwɛ ye kra ne nipadua so aye ho maasem so obi wo ho no wadwumbɔne bi ani bɔne bi so obese adwuma de bia ya dumi wo Jesus owura kudi nkunim amma amen ora ye jai oba ne bema onti ye wa hya wonsa o ye mpa bonse mansa so na nkunim di mra ye mpa bonse tranwodom ne di hene sanse wode hene e wo wadofo no watamfo nyina mfimfin ye nkunim di hene ye nyina ye bom di aseda ne ayeye e kase aseda ayeye entontom ka di nkunim se edi nkunim ama ye na no pay e wo Jesus Christ odi mu na ye bisa amen eu vou chamar como é que uma casa no oh yes não manda um eu vou chamar casa uma boa da uma o beti não na tua busu bem busu mini ene kakra ene ye de hye bema ehum baba bi se ofese ofa amamre so na obese na obabo eja ene na busua amane abusua so ana so busua tu anamo eba afibia mu ebe hia oba na chitafo na kire busuafo busua ne busua transe ma ye nyina edwendwene ho ema oba na busua kire bema na busua eniema yemfa so na MSG modihye no awade ye nyina ye hye eda emne ene da no so enti na no moda woroma se mu hu ye hanom a
kasɛsie no mbɛdiiɛ ɛne kwan nneɛma mo ka se mfamla yɛmɛsɛ mo de hyɛ na wadeɛ ɛno nti na mu yɛ ha yɛba bɔne biara nim bia bokɔ so pemfo mirikatuo ɛda fam brɛ ɔsɛ abrɛwa no yo nananom agyanom ɛne atɔfoɔ ahyia sɛnea ɔkasamafoɔ ɛma walfoɔ no seɛ nasema ne sɛ ɛberɛkyia bi mu tuanamɔ no mehunu akokyerɛsia bi a na ne gye ne ho ɛdi ka ne ɔbaa no kasɛ si ɛ sɛ ɔbɔ mama ne wɔkɔɛ ɔpapa ɔma ne ɔpapa no ɔma ne ɔbɔ ɔmama na ɔmba ɔkɔbɔ ɔmama ne nso ɔbɛyɛ sɛ ɔmbɛbɛ fie yɛ bɛku abɛhwɛ sɛ yampa ɔmo amammerɛ kwa so ɔmbɛ fie ɛbɛdi nkataho bi si ɛ na yɛwa sɛ amammerɛ kwa so ɔmɛ biribiaa ɛnɛ kɔhyiafoɔ ahyiaɛ na ɔmtoto ade madwene sane sɛ dɛ wobɛhyia na amammerɛ kwa so bɛbɛyɛ ma no biribiaa fa no ti ɔbɛfira ɔmbaeɛ sɛ yɛ ɔmo seɛ yo ne chano dia to so ni ko ne so ba se beto ha ya ko mo dia so yo so ko se mo ba mo mama ni na mo ba nsi yo nanu mo da roma so we chi na ba chi sa mo bebe ano pe mo sa be ba te ni jene dos ni jene dos sa de mo sa bebe mo ba fi sa de ni se di ka ka me ye bia ya ntwe ya mo sha mo se di ta mo ya sha sa ni be shi na duwe di mo ba ko so timba ya mo se ti ni wa yo abusua wana roma sani abusua beto om kasama wo kasa si so na to abusua na wada roma mo ni etiri yo kada ma da abusua sa yo wada roma mekasa yi mu mama ni bum no ma ne to woni asuna busua wo abra ɛsɛ ye nyina be trans na busua kyerɛ niema yɛ mfamra gi modihye na wade ɛne ne dane so na wada roma ye ba me ne eja ɛne nananom ne busua ba yɛ nyina no ya boa yɛ ho wo ne san kene mimi nke bia ka busua nana eja e wo be ko so na mo nkomodi a bedi yɛ ntimi ya boa yɛ ho sɛ yeba ne aba bi bia kwata ne de etu wada roma mama na to asuna busua ewo ebra ɛni so we die mesre ne die ni ahombrase mu a mama yɛ mmerɛ kakra ne mfa na yɛ homra na yɛ mɛ die sɛ ne fa wada ma sa fa da wo sa yo yo madama we dem na su snap provision se mesre pan efu se o ma snap kakra afi no maba assalamu alaikum panda ho e me tun ato ni me hia madama yo ha ana
abusua ɔka abusua no bi wɔyɛ MP ɛwɔ Folikuru Honorable Emmanuel Mafo Dr. Mafo mesere ne de ni ambrase wɔbɛduru hanom nti we bia na obi wɔ hanom a na wo hu ne de bɛma no kwan kakra na yɛ wakyea abusua atwa hyɛ mu no Honorable yɛ mo akɔ abanya mi sha no nyɛ ɔkɛse pa Senior Yasanti memu hano ye wa ha nyina busua trasie nyina ba dia tu se mi hu se awale bia gu am ye busa se na oba no de bema no sika ode ma no akoma no ana ntuma otoma no akoma na ba bo otoma no akoma no e pa cho ye bia gu bisa da ho ka e pa cho de ne busa na je se ensa e di akotene e wo Yasanti memu ya wale mu eti senior abusua e fribo nwire baaye bisi abusua kasa ma foso na to abusua nse e baaye kuta ensem snap pantu abusua eno enie yewia ne yewie eno yo fe so fonsa abode no ena panifo na ka bi ori ona bo ha panifo na ka bi ye waton abrewada no eni die ne ahobrase wa numa kokora bo meto me bo ase ya kon ba ko panifo se pa kon tembi aso ye ye no wodi ye ba se ya me bo kro no aye be gino akwampa so ntine meto bo ase na yin ba ko na no mada wuruma ni die ni ahobrase mu wo hwe bo ma de kura me ya emu odu ayete za ko kwanta budu no e de kakra so ade be fiase we eja ah sorry amachi 12 o'clock ebe bu ni mu se meme wa ha nyina abedi hu adanse ye no maka no kra e free 80 ko no di kan bo ba ko wi a ya wa emre pa e free 12 ko ne ya na ni ha ya be be ma wo pro e be ti aso de akwa ye second one e no so de nkwala ba wi ase na mada roma se ne me kai e mema enka no kra mema watimi ada wada yie no yaman bibia di amana fona numa amana mfaso de so wadi ni yie no osole anopa odwini yie na ebo mo ko ya oba ne ya mabre me de ame no ade achi a enye oba na ehuna made nkwala mbo mba bi hu mo bi ene huna made mema me enka no kra mana ya munyasa wa ejabo mo ade ni mesre ni de ni obrasi sansuna wo hwebo mo ade kura mi a eyena na be ma no atu kosua ode to oba ne to yafumpam abusome nkono enimu yade no ha mu atete se ma so be dia danse a oba wa fa afuro free bosumi enum ensia enso ekono junso oba ba junso ne day eda no se ma emu betua kanokra dabio sa ne nyame ye no natural oba bo no fa afuro otimi ka se odu obi dan wa sa da ye mhiambo ko no wo we dene ena so bo amu ade ni na mada roma wo hwe we nso a eye wo hwe oba na ye betre na wade no onua mema no wo ye friends akonta monye no fansi kwana no mema bia wo ge twa na he ye di ka agenda dada etu be gire ti omo so bo amu ade na mada roma oh yeah Darwada Roma Sanya empanifo kan no so papa so mount masie na se wanya bibia ma wa man ho nye wahi anya hwe kura no waboa wayi mu mu tu hwe entuma kura mi ene ahene mai kura hu ya aye eja ode obai ye betena wode e ba asase so entuma na mpabo ni Darwada Roma sa suna edi die ni ahobrase mu flow empanifo si wode ye bo ba ko adwen enye yi na won saba ko tia se ndimpa no mfumangwa ma ne yi we su ye ena a ono so e de oban ya ye besere na wade yi e ba asase so ntuma ene debo eno so eni na madawo ye kusu kakra ye ko ye mfre ho na madawo ma wo hwe ntuma ya e wa ha ya tuma ya wa ha ya ayo oba na ye betre na wade no thank you na madawo no se mo boa na mo de ne man ya
Yenya bedi adanse so ba ya tete fie ma be me fra bontia be na wade no ne dressing ya na da sonko cause me hu ba bia ya tete fie a ya be gina wade a bo hu no o she mini skirt ene skinny bia mata empata e no abontere nti wei e oba na be na wade no se na no madagro mo de ne maye a oba no edwe e ma no won to bo asem pam won fa ko tele ni oni pam ho no pam kaba ne straight na odi breja ni ejale no won aduane ama ne kuna o se aye oba ya to bo ase ade good ono si eni na madagro ma obi e won mo a wo tra kaba ne straight a odi ase cheleda mba cho mo hu bi da wow ma me nyame nshira eno nti be ma no a ene abusua ba ye no ya to ye bo ase enim de akuro bia eno ye Hebrews 11 o si dia na me nka anu madawruma anu so eni eni mpaboa ene ne pet ne na ye o do dress am wo na obonche obi am so e ba wa ma wa ko so do me decent no dress kama anu so edi ni enu ni anu madawruma ye gusu aye ko ne kakra wo so penifo se kuku banya ni tiye no anu nam ko hia soro bomofo anu madawruma mo hwe book ye kura me ya Bible nipa e wa asaso esu nyina ye ma no ani nipa e wa asaso esu nyina ye ma no ani we so aye Kristofo akode kese pa na bema obesere mo de hia wale yi na busuafo omo ye nyamsom fonti omo de Bible aka ho se ye mfantachi ne penifo se tuo enya tudafo a na etuo na madawruma die kura mi aye ring kawa enya ma wo wiase nya nya bi hye aye santie enko dan nya me ye nya ma wo wiase nya nya aye oba ya tombo ase atiti fie ama be ma fira bontia be sire na wade ye nya hye enu ti na oba warfo bia owura dwom okodi dwa abaye enkwan anaduane ma okunpadia odu otimi tene sampacho ama ni we yesei sam we yesei kotobi we yesei pacho kwati we yesei no do aya so ekura so yesei okoye kwan ama okunpa na emprantry for de mutie mu de nie emprantry for ma no mudu wa mo twom kon pacho mo ni we yesei na ntwena mo yesei no ni emprantry so kwa ya nyese bia okoye mo modi ndana o ebi nka na cha ya saba beje na no madawruma eno sunye na no madawruma o awade ho niema ne wo niema de kwa awade ene wo na no madawruma wodi sie be sere awade yi oba no ne wo droshi ne wo ma akoto wi aneta ibi bia ya kwa awade bia but what did you buy from Toma Papa Yamisha? I guess if you are soon go be a good year, Toma woman, fantastic. Yamisha, Obana ebe sena wade no se nyame adum na samo de maye ya e dey say say actually sa because on 24 say ubutu akukọ ni akroma okentenkrumo emuze kira se je ni di ni ambrasi mo on so edi darum madawrumo se ni 24 kan se ototo pomponi so mane tete ni problem be pa e mu sa no from ni problem di enya peda ni di ni ambrasi on 24 na kan obomofo ba wu na se enya abo anwuma esie na ni amofo wu na se enya abo anwuma esie na ne furu komani bre ti ebusuya eba de doko yi ani atachire
sɛ abusua wosɔre a boɔ no ne yɛmu ayɛ harakra saa nso yɛwie no yɛka daa nkwa no nyina ne nsuo saa de nsuo nso box mmienu ɛde atɛkyi na nomada woroma na nneɛma a abusua ɛsoma a ɛsɛ yɛmfa mɛsrɛ mɔde hyɛ no awa ɛna mato nie akyɛ me na ono a atro no tu ma me sa ba bo ni a kire busua Adua fẹ́ no Abigail ọba ni wọ́n fẹ́. Thank you.
nya kɛse ba yesu dwumadi nya no wo na meni wo meni wo dwuma no wada wo ma me de si so na wasoma wo de hye ba kom na ko amba na de wo mnie ye ba ye mini fa wa de ba yo de bebe bia no o de ba e ji ne so me na ko se ma ne ba ko Those are your
yadeɛ mu meduni na medɔ awurade mu ano mo ɛde ɔbaa ne ɔbarima ɛhyɛ wo nsa woka no wɔasɛm sɛ ɔbarima nko ntena bio na ma wobɛbɔ ne sɛ soboafo de ama no ɛnɛ ne ɛhu ne ɔwura yɛmpa bɔne sɛ bra awadeɛ mu na ɛnyɛ nhyira yɛmpa bɔ sɛ awadeɛ mu nhyira bia fa do mo amen